The NDC amanyɔkuo no mu na wɔn afiri ase wɔte wɔn ano obi bɔ ɔpono kɔ akɔhwɛ na ebi a general sisi onye general chairman ase edu nkatia arasa mpanimfo ahodoɔ di akotene wɔ NDC mu ne nyinaa no sɛ OCCUPYBOG protest no ɛne wɔn kɔ fie to fie na ɔno wɔn akasa sɛ bɛyɛ wɔn nyinaa do wɔn ho bɛgye mu na wɔn susuye no wadwene a wɔn hunu sɛ governor ɔhwɛ yɛn sika korabea kɛseɛ no so ne mpanimfoɔ bi nye ne yie no Omayi na free hono onso do ho agimu bi Adom Kasee etwa so na se enche NDC amanyukuo no edi wo mo ye kira bato ne den se OCCUPYBOG ye behyehyɛ so wo man Ghana mu ne ntino wo ma hyase a kromafo bi e wo moro no ahodo so wone wo mu edin sawo so na sawo ye kire amanyukuo no de o mani e be kire wodododi odi ompeso aso na okotoato adwen de ho hyehyɛ egu akwa mu na de nti a wa hyase de o mani e kire nkronkro ahodo a e wo man mu nyina ene se Ombetumi abobo adoma no no matumi de saw ye kire no ahyehyɛ so National Communications Officer Emma NDC amanyukuo no eye samejemfi nsɛm bi a wɔde tudwa eni demonstration we ya ye kɔ no enka sɛ o e bia NDC for ana PNC for ana CPP for ana PPP for and omo ho ta omo ntiro mo kɔ demonstration. We are not demonstrating for nothing. We are demonstrating for ourselves. We are demonstrating for the sake of our children. We are demonstrating for our future and the future of Ghana. Because the party sending in our tonchaya. Yenina ya Ghana for anameboa. Ghana yenina ya mai anameboa. And aside Ghana yeni o mai biabien. Now so when Ghana almost say o mai no. O mai no bibiaji ja. Bibia enkoye na watu anesem no so weka edika ho se ohwese de mprempren ya MPP amanyuko no esi febu oman Ghana bibia kire pefe se omadi oman Ghana hwemo pan ye esanse oman Ghana sika waye ne basa. Demonstration is about the people, and so they must appreciate and understand why this demonstration is about them and why they cannot afford not to show up, why they must show up at all costs. And the message is simple: we are all suffering. Times are tough. Times are hard. We are dying. The government is killing us. There are no jobs. There are no opportunities. A few selfish, greedy MPP politicians, a few family and friends, relations of the president, the vice, and the privileged ones in government have hijacked our country. The Crocrano, Mashibidwenya Bujinem, Emma Wona Woningo Pram, Sam George, Ekatra to say. Colleagues on the MPP side, MPP members of parliament, are the reason why this country has been saddled with a finance minister and his colossal failure and has continued with Philip Edison. Whether you are a butterfly or an elephant or a cheche fly, it's not my business. The value is the same.